Osi owo ahene Kwadwo Fosu e. Papa o maye kanfu o. Eja tiase yantina asiedo. Papa tiase ne mayantina asiedo. Minyiye na matewase o. Unyansa ni e. Unyansa huntine na o maye didie. Papa si body enim so beye biako. Tina ne mranti brim. Ya no de ne masisi ne nchen. Seni ebeya na sinshio. Seni ebeya ni din Fosu nyira o. Enti na ne bebia wentimi anya nkodru bia neja. Papa meya akosi awie yo. Enti me de me mpaya me bwane se. Ye no way. Papa menkumi ntemma mema. Me manso asi manayo. Semra ne besoa. Iradie. Okay. Medawana dad Lumba nyumwe semre ne beso esi mitrim. Na medical ye ne pen. Now this time around they see me chim no me bo nyum ni tie hu say no. First one na me ye no. Mo hre ni bi. Ensem wo nyum no mu pa semre no beso a. Emre ben na no oka ho asem. Na beso time ben. Wahunu baby e wuwo. Migidi ze utiwei o maame ana o papa bi aka kire o baby aye wuwo. Na baby a wo bewu de unim. Enti semre ne beso a emre ben e na ebeso a na dad Lumba e kan ho asem. Sanyum wei 1997. Wa bra dad Lumba. Otekoda kakra. Emu ho na obebo gospel songs na kakra no my Lord is able ni ade. Enti osan ba no no se back for good. Album na nwum we wo so no. Na album no ye back for good. Enti album na sa nwum no wo so no e back for good. Semre ne beso a. Ubenya nwum bi ti se wo seketa ba emu ni ade. Na nwum we na nkasa no it seems say Dad Lumba etro nwum we for a reason. Unim di entia. Because enyum wey wote family edin wo bebre na adwen koso. Enyum wey satam emma no awo om wo wiase ode om nyina edin ba anyum wey mu. Ti which means na enyum no na hia no. Eni nti na enyum ame no ba beye no se de maka achon semre ne ba beso a. Semre no beso a. Minua Minu mi oni etu ye nim time emre ne beso. Maka jo se me ye breakdown a nya abotre na tie. Se de me kaya me hu comments bebre. Ene ke ya na kasa ne doso. Maka jo se me real listeners, me loyal listeners, me loyal viewers. Omo na nkasa ho no omo ni gide me ye no ho. Nti omo ya no omo kasa na me nhyeda pay attention to them. We are here to educate through music. Na yenye entertainment kakra ni asenya information. Enu nti yanku yanim emre no ba beso a semre na beso a. Mepese meyi nwum na maako na watie. No wate mu nsem no. Na no opa a kire sen. O sha nwum na se a wo se. Ye nene ya meti ase ya. Ye mi mei, mi mamunti ni soda o. Meye ni ya meti mi biya. Amama unse, ohine bani diya ne diya ti asio mi mei. Nenso enye de ya minchiribu o. Ye kwa ye be nyina, uwo titebe bi chenye yo. Mekana mi diwa rewo bebre. Owa ini unim se mi menti na mi brei. Ti mi baba tu on wi ase asaram. Obatan pei ama wi ase ajojo won. Enti mi de mi mpaya mi bwane se. Ye pape waye bi penyo. Jidi enti wama inoku kra nwo woda. Ye ne radie
Wakuwe semimre ne beswa babo boy semre ne beswa Erade. Okay. Semre ne beswa Mika mitima samcha me mansa na makwen. First verse no. Enu nti se wutie enwom no a. Enwom so obi to no to free na koma mu a ohunu. Ye wonwom bi wo ho a musicians no they sing to entertain. Enwom bi so otimi se ono ankasa enwom na oto no. Oto free ni mu even those who entertaining but or can asem bi de eden e de kire sa na enwom we etie. Uye obatan, uye eja, uye na utie nwumwe na sa nwumwe ya ankasa nkyerɛwa. That is why I na make catch us Lumba. Ne nwom dodo na anka wose ebo no wa sorry dem. Na nke toda. Ye jai kofini ama ne kakra. Because nwumwe ya me ba be kyerɛ mu akyerɛ wo no. After se me kyerɛ nwum no ma kyerɛ wo no. Wankasa obehu se ye wonwumtuni ene ye wonwumtuni. No wonder say ya make say Michael Jackson abrofo ma ba gidin broni na ntitwi na nkenye Michael Jackson tipen ene Daddy Lumba because I wote nwom ase a na wotie papa we nwom na se ankasa nkyerɛwa na maka asem bi a cho se Kwadwo Fosu adwama nwom mpo no unya afutuo wom na adwama nwom mpo no unya afutuo wom. Enti Daddy se enne ya meti ase me mamu nti ni suoda. Me ne metimi bia sanso ohene ba ne de ne papa te ase. Me nkai kra me kai teacher Boaten. African Brothers. Oti ne ufri na nampedo. Ono ede na album eba out. Oso ohene ba ne ne papa te ase o. Anome anuane ne one ne dadu akro. Enu ntu papa ti ase a wo ye ohene. Ti Daddy Lumba se ne ya meti ase me mamu nti ni suoda. Minu ase wansiesie wachi. Na wo kan nkyene gu. Eho na abehu se wo ma no. Wo dan a wo bra wo ho esiye no. Busuani beba ba beje. O ma ne dabere be ye bama so. Enu nti ene ane ye kan se mi se jansanum ne sum wo dan no wanso adaache wo dan ebebu akum nipa ba. Wo dan no ma. Enu nti suma wo besum wo mo no. Ene se bia nkola na echi a wo betenetene wo mo. Wo bepe brapa bi abode agya nkola ne se daache uni ho a o ma na ankoye mobo. O ma anko gina obi so. Anko sra ni ami anka se wo si kotwini no. Oti ase de na oyeye. Penyimfo se wo a wo bone a wote udin sie. To was meye ne emetimi bia. Ami ehun se wo hene ba ne papa te ase. Meye ne emetimi bia. Ama nkofo ehun se wo hene ba me ehun se wo hene ba ne papa te ase. Nenso ha ne keyword no. Nenso anye dan a me nkyere bo. Ye kwa ye be nyina ba mo wo ejinagina baabi etete baabi twen yen. Enu nti Daddy Lumba se so kaya ya na odi ho arewo bebre. Sanso wo ahene unim se me menti na mebre. Me kaya me di ho arewo bebre. Sansa me meya mebre. Obrebebre ba mebre nyina owuo san tete baabi twen me. Enti so owuo amama anya bibia anyame ma no obefa me kwa maye mobo. Enu nti na enwom ne title eye semre na eba abeso a. Eye message na ode ma obo ade nipa obo no. Eye message na ode ma obo ade de obo no se semre na beso a omo ne nkaye. Ne so sum dade fidie bi wo ba bi a wa kire ne ma. Na okwa hunu bi ankwa ankofa ama ne ma anya mobo. Me kaya na me di ho areho bebre. Owo ahene unim se me menti na me bre. To wose me ba betu on wiase asawram. Oba tampa ama wiase adwojo won. Ye kase ye tu bibi asawram, ye tu bibi ajeje mu. Wotu na jeje mu.
aso wani wo ho aso wani ni ho na bra saade ne be firi wo nsa no ena obeka hise saade ya meto na sawram yi se na hu hia enti wo se me mai me beto on wiase asawram me be wo wa bra me nhwe me ma me nya agya asede me be man kwala ya nyina ne na bankyere emuma ama sabe mpraduasa enkofo anyenye mo abaye otosom e de aba beto o man ne so ana timi nto me ma sawram ama wiase adwoodwo won to se me de me mpa ya me bɔ ne se papa okokuroko wa ye bi pen otumfo nyankopɔ bibie ni wa enso ye sense ye hwe bible no ma wona wotimi yi Israel for free Misrim sara nyamfie se ansa no wo ba ti dade Lumba se o kai de obo no a nipa wo bo no wo ya anwonwade ma ne boro so ti me mpa ya me bɔ ne se papa wa ye bi pen na de odi ya mfato nsusudua ene se gidie nti wa ma inokokra hu wo da bible mu ye kotro kunkunu ma inok ye wo no nanso wangu nyankopon na befa ne koye enti dade Lumba ekire mu ase gidie nti wa ma inokokra hu wo da ene awurade minsu gidie nti minim se sememra ne ba beso a obebo me nkaye na ma chemagya pade de ama me ma na me ma anyemobo o mo nzem Debi ameka se it takes obia na dwene mu do na wate papa we ase even though he's not the only musician in Ghana ya wanyum tufuo bebre na wo ho nanso papa we ni nwum bi wo ha ise okodi no ti uhia obi a obedi kodi di akyerew gidie nti wa ma inokokra wo da enterade wakuwe sememra ne besoa semra ne besoa erade semra ne besoa minke mitiri masam cheme mansa na makwai ma minke mitiri masam nkyere me mansa na makọ megapade esiesie baabi enieme bi amaye etoda wol ne de wo beye nanso wanhia abusua pa minim papa bi a woye wol nanso abusua ti a wol num ti dade Lumba se enkade e bechia me mawu a ma menka nkyere me ba asomasi sa asomasi edan we wo dia enti enne kofa lawyer bra o papa me san aka chense china mi bewu na mi wu a obi ani ho kwan me mfa camera nsimi so me baba no mo friend ma me nka nkyere ne se megapade amaye no aha mo mfa camera nsimi so na me nka nkyere se china me baba bewu enu ntimi wu obi ani ho kwan so oje saade ni free me baba ne nsem enu na dade Lumba e ka kyere otumfuo nyankopon ne mpa ibo no se semre ne beso a ma menka mitiri mu asam kyere me mansa na makọ okay me feel you okay. What is here na verse 2 no ho na nsana meko verse 2 no you pay money transfer ebi ana wo Canada o Europe o send this card ya bagana abrochire baby awo o send this card ya bagana make sure so be download the application we you pay app no eno na o download ya utimi de send this card you rate ya de send this card no wo suru chen obi ade kama pa na o send na busa promo code na bomimi din ni chem Djka eno na wani mu no Djka ubo mu apa neko ubenye skani bi cross and account sika ho de o send dia brand Ghana so ye ntene kapre jupe oya mansan boafo Paul amantem enso se edikanfo mamento asoma ho o se owo ahene Kwadwo Fosu papa o maye kanfo o
Eja te asie yante na asie da o. Papa te asie ne ma yante na asie da o. Minyi na mate wasi o. Unyansa ni ei, unyansa huntine na umaye didi ei. Papa si body enim so beye biako. Tina ni mranti brim, ya no de ni masisi ni nchen. Seni ebeya na sinshio. Seni ebeya ni din Fosu nyira o. Enti na ne bebia wenti mi anya nkodrubia neja. Papi, meya akosi awie yo. Enti me die me mpaya me bwani se. Ye no way, papa me nkumi ntema mema. Me manso esi manayo, semra ne beswa. Iradie. Oh, K.A. Me feel you. Ose owo ahene Kwadwo Fosu. Papa wo maye kanfo. Papa ne ti ase no ose ne papa ne ye nie ma bi esanse no omuso nti no. Omo ante na se esanse no omo ye akoba omo ni maman. Eja ti ase ya ante na se da. Papa ti ase ne ma ya ante na se da. Oso omo benyini ya nsa no omo ti omo papa ase omo ni papa ne ni ye bia no oye tia no otia wo omo. Munhwe so na munko school. Me pacho so ni ma daddy Lumba ne papa no e teacher. Ne maame nso ye teacher ni. Ti akyerkyerefo mienu ene wo papa yi. Ye friend papa Johnson Kwadwo Fosu. Ena ne maame nso se wa onim. Comfort. Amesa. Ti akyerkyerefo mienu ene wo papa yi. Ti enye nwanwa se ni tirima bobew. Ti se de me ko se papa ti ase no. Eniema bi wo ho a wo ya akola na se ye ya. Me papa kro ha adwen. Edi enti ne mada. Ahomache na wo benya ne se me nko school. Edi ne duru Sunday a. Chinchinchi apesa me nko asori. Saturday kura me de jima ho ne papa sa me mfa nko remedial classes. Eno so de no papa ha adwen dodo. To so omusa no. Se de na papa ne si bi hye wo mo no. No mo nimse papa ne ha wo mo. By minyi na mate wase o. Unyansa ni ei, unyansa hunti na umaye didi ei. Wa wo hwe minti wo ye sure sa wo ma betimi aka bi wa bra wadane wachi. Se mi papa nyansa nti ne me ma. Mi papa nyansa nti ne maye didi ei. Se de daddy Lumba abɔ ne papa din wonwum tuei mu, a praise ne papa. Wo ye sure sa wa wo hwe me. Se kwan ado mayi fa so a wato o ma sawra ma wo mfi wo mu. Wo metimi abebɔ udin da ache wo platform bi so. Adawase anase ebo odin a ye be no me nyansani obi papa nyansa ho nti na o se ne ma ye didie ne tie ha o se na ne papa nim se bode e ba be ye bi akọ nti na ne mranti brem ya na o de ne masisi ne nchen uko wuram a so hu bode the moment a udi besi ho ubegusu nsuo etim na enyini pe ubon se na ne ma bi piepie ho ne ma na epiepie ho no body enim se enye den ya nipa wode mi besi hei minya so aba pe obetwa me atwene mi kwa hwan na ebesi manan eni nti ne ma na piepie no wo mu ne si body nanan ti wa bre beba betwa nini no batan ne pe na ne ma no nso aba besi nanan ti se body akura nim se oba be ye bi akọ ti na ne mranti brem ya na ode ne masisi ne nchen a enti se mi ne umienu a ye nipa kofa nkrofo ma ba wiase ene wunti ena street children adolso sanse wo ye no wanye wasede wanye osi enye wa enti wudu obi ba ba wiase no aba ha ne kwa na ya na refisu onyini wo ho yare da ho mu wo ho ne ho
ena abeka sese nka me wo ba betem a enke bi enne me da hai kwase nsu amama nom sanse obi ani nya ani o na bia me kan se mu e kire wo se wo de opa akum nantwie mu a makorafo banwe wo ye den obekọ ne maame ho enti die kura wo no eno na ye wo dia ti papa se body anim so oba be ye biako ti na ne mranti brem ya na ode ne mesisi ne nchen sene ebeya na senhie sene ebeya na senhie o sene ebeya ni din Fosu nyira o enti ne babia wantimi anya nkodru bia na Djka papai meya akosi awie o yitwa body no ebia na botawe bi wo ho ananke body na wo say yantimi anya ne ma na nyini ti dade Lumba say oye body ne ba enu nti de body ni na ntimi anya no obeya akwa akosi awie me kan zem bisi ana wosi agu no babia wantimi anya nkodru bia na Djka papa meya akosi awie into ose da me mpaya me bwa ne se owuo ba mo owuo edin kase amofra ne nkwada mpanyin suro no papa yenkumi ntem ema me nwu na me manso abesi manan semre ne beso a erade semre ne beso a Maminka miti masamcha me mansa na makwei me ba panyin kwa kuponi Calvin Kwadwo Fosu na na ma dini sei me menti na me breyo ho dade Lumba de ne madin ene she ho obo ne madin me ba panyin kwa kupon Calvin Kwadwo Fosu na na ma dinis o se san kwada nti ene wo bre inti onso wote asie hwan nti na wo bre manam anasa sabe wo bre majantra bra wo de nkwada ba wi ase e wo se wote wani na wo hwe wo mo na etuo se de ebu a yebo bi pomam no da che woni hɔ a o ma anya mobo o ma nko sresre fatu trim se woni wiase na se wo ma ebo udin e wo se ebo udin ne ka se me papa ma bo ni din de ma sorry se de me bo me papa ya Clement din a ya wadu din a na ma bo mi mu ase no e brother bia me ka se mo ise mi wie school a Djka me ka se meto nyom papa ni wu se me wo potentials no because me free me nkola brem na mato nyom a odi mi sikem no odi me ko ne yonko doctors fie na makoto nyom anu asa de me aba sata na misa enti bra papa ni wu se ade ni wo me ya akwala me se dadi mato nyom mi nko school o se Kwadwo akwala na odi nko training a o se aba o papa mi nsi kwan se mento nyom na emum so obeto nyom a ade so to school so ne bedroom rebi no trogo kura no si ebema watwe bia ade se wo yi certificate enokure abem de bia me bo me papa din a na ma sorry baby wo bia Dr. Clement ya wadu ono zo to me Kwadwo adu yankopon emfa ne krensie sanse ni nyansa hunti enene meti radio so amansan nyina ni mi a mi didi ko downloadi dade Lumba uko YouTube a ewo ho type dade Lumba semre ne beso a audio mark dade Lumba semre ne beso a ne tie ene wo yire ntena se na muntie na mompebra pa bi na momfanya momma aha Djka nyansapo TV
But more than so, subscribe to the channel. No, press the notification button for more uploads. My crowd. Bye bye.